Oba. Matien. Yenua. Netesen. Yankopon Adom boko. So amofe. Afia nie. Just say. Fama on. And I mean say how cry 2 years I saw the me baby am say no. No problem. Ai. Unim die to me. Me Judy. Me da se pa na Abena mame emfa we ntum. Okay. Yesre pa ni die mu a yenua no mema na yekunom ne ade. Yesre mo pomacho. My dear, wo situation bi mu mu odin ma wa. Quit. O baby tete wadwen o ha wadwen so firi no ade na so kohwe ase de gu akwara wo ba wo de wanfo ani kura nto oba no kura na no ho ye wahia akwara 9 months wahwe ase de gu ne so ama akwara na wu ama oba no so baby oda no mu odin e wo de ho de asem Afia o se den Abena ya reho ebi mu di sem hunu wo mayi mu a anu odin ene wo wie wabuban wadwane wo ko nti akwara 9 months Bonnie Ben waye. Na woni maame ne kra wo problem a akra no ofa woni maame ne problem ho ben. Ni pa bi di hia di nsem hunu wo man mu sa. O hia nti wo ye ne wa ku bi ba watete no 29 years. Wa ku ni free like oba no de o but ni situation ne modern. Akra no de ehwa. Akra 9 months. Onya afimpo. Nti ehmo bro bi anu mu. Abada ye bia bibia ntumi nka. Yesere mo. Aware anya agudi onye ready a enkomo we kura be kokura aware nya ware o kura wonye no ho ade kura wode ohia di nsem hu chese asem na bo mi pusa hu adwe egu we bi ni muti watimi adwene ho afri babia se takura de na wo free na buy wa han dan mo mutim na watimi abosa adwene no wo tirim se makoto acid fa watimi ato nti wo to na wo ba na wo hu wo mo kura no adwe bia sesa so watimi nti nipa no waye ode na nipa no waye wo oba wo na da anyi sanya wo akwada tena se nya 9 months by now kra 9 months we kra to me enante 9 months 9 months wa we kra tutu kra wan hwe we nyina mumie hwe ne ye o serious o mumie hwe ne ye o dwe nipa wa wonti nipa na awudie ne awuru kasema nipa di pa wudwo be kasa nya moja the normal moja na ewo mu ma wo no bad yesre mo a nkrofo ade hye papa bi o wo matete wo mo anyini ene wo besre wo mo nsem aware me ka me sise se kura wo nkosre na wo hwe ni nua na wo kasa na oba fefe na wo hwe ge na wotumu se ge no nye nipa ketwa wasene Abena ni tiri ho ba na fom nyina na we kra de Afia fanya mo wo kra wo wodi utem nkwa na nyina wo de no waye so akofa mpana kra me dofo se na wo se wo ye nana minim de wo ye wo but nim de waye obi a wo hwe wa ma wako esrama mo fo hia nyinsem hunu sa na nyonkwa na ho kire wo wa wontua umma hwe ena o te ho yesre tisa ho kire kra wo de na mua de ahwa kwadadu 9 months nkra ne ba no mo be ka kire sa de ne nya yesre mo mpanimfo mo ntia ase na mo nwu ade sa by force tena mu anya hye obi kra to me frifie ko hweda no de esi wo nungwa ha ni ade yi wa frifie ko na be ma ba ne aka ne yesesa kwotena ho obi kra ba na ba fie ne yetumi sa ka sesa wati kwotena ase na nya nko ana ena asa de bia no ye ka Afia asa manko na so fa wa ware mu emema ne bi so bre pa oh yes me se Afia there's a project am ye sa paternity fraud ni ade yi be ma ne sanya asofo ni nipa ba man ko obodam o nti samo emema ne bi so sofa pa so we de ne de na aba na making yes but ya ade na nipa timi di awusa wotimi du nua ne ya menti ase o se du nua bone wodi ne bone wo wie de wadwen ba fie wadwane wo ye be ma tena se jina wona mra ne woni me se Afia nipa wadwen bone pa kan ye ma bi se ye me na meka ati fo mfanche me se ni ma bi se na ka ye tiwu jina ho ne yakope acid gallon baako ye tiwu jina ho sa pepepe na wo se ye se de wotu mi de acid egwa kwada 9 months so ye tiwu jina ho ne ye hwie gallon baako ogu so na se e de na ye wo a na wo so experience bi ye nye ni pabone semsa mamo nya sa wate na mu oya enya fe ukwa kan be kan human right ukwa kan be ka cho say human right ye defend wo mo sa enya fe mamo nya sa na no kwabna ne wantimi amfo ani anto bucket o hye kire so baniti wani anto wonse mu mie no so ene ye man bail no onam ho
because offenses be our Ghana as we speak e bailable a judge the discretion and what we know now done I would sorry kumobi obekwa so okofa ba for krasa oba of France under nechi da kura wonya ya kura che mama nyesa na enye mu oya adai se munu na modidi sa no ene say man asoma ware man asoma wo wonya ready wo komu akwede e man no so munya hweyie munya careful ate mema bia na ada mo akeke na de ote ho kakra bi dada afia wote ho na say eye wo na meku na metwitwa wo na mebro na ye bro na ye bro na ate ho meku ba ku mienu ote ho tena ho na ho sorry odo ben a di odo na chi sorry ho ye kan wutie sister nya say ye tufu boni o die sie ne nsem a eba ye ka ho asem no sa wo kenkan bi na enye images ni nyina na yetumi kra de to abonte se hwe bi o untumi wi abena enye ni nyina na ye de to abonte because Facebook ni ade makwan hwe akora no na ye kan se na wo tie pa na wo hunu bi a video no wo he akora no home afia mitimi hwe me anopa me pese mi su wo de we bia wo besu ni bia he wo ma akora po ya mu se ya chere wa ya kwara Awurade Nyankopon emu oya na mo ai nti dia kra na ebetimi aye na sa ase de ton no kra no ye hwe we se means bia ase de meti so mo seka mu ne wo ye seka mu ne wo nti no omo a afia we kra be da si kwan be de wo si kwan sase ebi mu so koto genuinely di kwaye djuma ebi di kwaye djuma ti bi oni pe beto yi betumi abedi na chi ase ma me kohwe djuma kwan wo de kwaye tontumi mblemu omo ton no but wo sadwene beba utim se nti de waya kwara isa kwara na firi mu woko akora ne de hwe se de wo home na ma wo hu se de wo home adai me se comments unit ho kolebu kohwe ai emu oya na wo nso hye kora fa wo nsa ho kora na Abena te sei na kora wonim hye nka bi hye mu na wo ma ne akoya mu se ansa na wawu we ye nipa ese wa no yes suggest death sentence so cry say yeni wo nti we age say age say life imprisonment but no cry so obedi we also starving no nipa boni fo we say na yete woni ya mana bad you say human rights yate ma ya nyesa ya ma democracy no aye basa wo Ghana hakra because of democracy nti obi aye ne a wo pe human rights munya careful human rights yate e do ma say sa ni pa say no straight no wo di ayi dade a hyejam ade ahye no afia me say nya dade o me say asida de o ya kwara ya oda hoyi na me ka chatie for satifo eye na nye nyina na ebetumi ayi bia mo ahye nye nyina ye kan say ya ye de hu roma samada yes because we den a we ya mother emoyo wo ya kwara say wo wie wadwane wo hwiego so wo kuni pa di akwara ne dem wie ye eku akwara ne wie no wadwane afa no wadwane ba fie na to di ased ne ba no bibia kra kan bibia ma wo amma wadwe ma wo so wo mo kra wo yam kra hyew se mami nyai anti wo we nipa afia sa dwon na gina wo no mutirim sa we no mu sei edi se tirenya bofra ye pa mu ahwe wo ba wie kra no before obedi say we wono o masere wono oba no kra be sa da ka ho we no sa grofo we yenti Ghana ha ya na omko wie obi omsa ne dai omo ye pa wakọ kro no wasa na da ku na ka ho na say no wono te say Awurade Nyankopon ediun Mr. Amankwaah no pe ya chia wai da se papa nyame hira pa no one Mrs. Amankwaah na emo ya monka fra se mede bibia eti se edi kan na ya na mo nsem hunu no dɔɔso mo mai mo dodo mo fa nche me pa nti na am se de bonka tan se wa kan fa no a da fi asan bobo so Marehu me ya pa because Charlie say me I don't know seriously me hu de me because we nti we mo be kwache no de na kwatum ne de na kwatum mo be kwache na kwatum ahun o kwaji space yo yate nti abusuan monka fra wate monka fra na I don't know but me sure say update be ba na hu de akwakosie ne ayi nungwade no so de okun ne yire no eno so yesra mo mranimfo ne ade mo nyama no kre ma me obata na koma nto ne yem na wonam kra na wosia no kra de wakoma beyew wase wade shaw banitie sa twetwa na se aka ho papa adana mu adai Mr. Mo kwa wari a mo hwe yi wate mo a mafe no mo siso mo ni na ho enya hyenhyen bia na good because our brand here were a very gentleman pa but Charlie eya ni so akoma mu no e poisonous
Timoma money na ho. Wate? Empre wo ho. Money mrade. Kakra na wona asom ye na manage ni ye. Nkasa Afia Abena tinwa wa ye ne na animu a wa ye nti wo pese o ye so na nya saa. Ya botre o. Fiti ya na obedru. Ya botre. Wate? Timoni mrade. So bokra Ebren beson. Afia driver ni be friend Samuel. Yese ni wotie dendenden ewo ne kamu. Nti driver same oni o mate ye chiama pa nti che trotro driver. Trotro drivers na ye checha mo tika ma ya mo ntufo wate mo ye mema. Mo ka mo de wo se ya na mo droso. Na mo tufo wate. Bi ye de na wo hye na de be mo wakoma ba mo wadi bone a. Ipatwo no wapie ana no watwe ho wate. Ni bone nku nipa because Abena na nim nipa bo possibility say wo be ye na high sa dwen obi ye wade na ye wadwene ho ache adwene bebre be ba wadwene mu misro twon ho no wankodi awu because eya yeso chika from free asama ko ekpon empotem hodom enti no same ye da sepa wate etia mu nyina Abena me ra ho pa o ebe ye yesia seriously ebe ye eya o ebe guy de wokrata no mo mamranya adwuma challenge bibia na wo se ebeli saa da bi hwede a waye nipa no ma back o ne form ne mabie mo na nim asai da bena egu wani mu a wo hwene wo bibia asai na se bia nyame mpo befre no a hwe ya wo pain na wo de na kom to the daily guide Abena me de me hu de make akra but mamenka you tune for there or fight for private sector no na ne kasa ne tissue no bebegina ECGDA so de ne wadi hu komo bebre nti yenko animu de aye ne de Abena me say was de man krankra bi no mo manage ade ne fama ye because they say light na any formula ye dum no any day any time o mu dum no ye damu sa explanation bi anso nhyada masa ye srempanifo enye enimtia but ye nipa na mo ne ye adwuma kan ya na say de tie bia mo ma communication no enye adwuma mo ma ne nya adwuma ade eguso da sumu ye da sumu me se be say 1 week ni e che anwumre bia wo da sumu no pa awie de bia na before say anwumre no kra na wo da sumu no daytime no kwa mo say dum namtimo ade no daytime o ma dum mo ho awon ti ase o ye kan na ma ye no bibi yesre mo panimfo papa bia mo nim adwuma no so mama no kra na di bra be kan sam kro no say ni sei ni ehunu no bia aye because say mo say ni oma one more you so say correct onim time a wo be so kanea omo mo de machine say ye nduma enim time a wo be so onim time a bedum me say etumi duma go on ma eba so a ano den na wo credit etie no ano den nti say oni wa na ehye ne ma isi before na wo de so mo be je tuma na so mo nyintu no Afia si ye timu ye nim de ekoso what you say enti so ba je tuma na wo nyintu no eye na kanea ni so enim se kanea wo ho ba se kanea no mudum ti say e bo ma na wakoma ebe ka say kanea adum mi wa enum ye adum nti ne ye ka ena toaso problem be an yentimi solve the timetable ne ba ebe te dey so Abena timetable ne ba ti bibi so ana sa wo de enhyehyɛ ba ababeto ho okay dome abato mpesua so adwoada anopa ye bedum enye se ni wo e wo ho na wo de ba edin pa na ekire so bro so ano unze politics ye kan Afia bia o bia ne politics bia na ye kan yo bia o maye wo mu nti ne yankoye ne mu no bia ye na manyonsem no kra ni pe ka no kra na adane ahomate me free su mu me bedru ha generators wo ye street mu nyina nti no ba be ka chem say engenum kanea na na me bisa say enti ewia mu afọ mo dade we de ha na we be de atu akatuem generator ka ni nyina akwa akotofu aba be gu generator mu yesre mo ni die mu ya mo dwene a mo nwene ye ne wo fom no so ho na nya bete ankrankra nwumakuo no wo mo bre ankasa akakra na bosomi aso hwefu wala watwa gu genset mu sabetuaka enye private businesses na egu mi wa adwuma school for bebre titifie wa wie kwa nkofo masters ahodo ehye wo mamotu Afia papa Cambodia was no pay there was on okra na wa bregana was he is tired of this country near me kokoko so na na baby obi akwa packet track si we hey eno na say we I say besia
and so Abena we ni na watch that. Ebi do na si na se fofora betwam. Kire say Oma yi mu ye ni bibia na watch that. Obi apɛ no ye. Obia. And na me say yes enkobo na se no obi message odi aba no na wan join it. The issue say baby a wo nam na so de ka ne fa no wo ka ne nkɔ no you say there are other alternative routes a wo betumi akɔ but because ho no emu wa ninti no onko be for so afa ha ya enie nenre ya tai fa ha ya ebisi he Ghana mumpa de ye nyankopɔn he wo ka na wo income na nya ho na wo sa wo fa obefa obe ne den normal no so hazard ono pom ma wo feel say wo na wo so ma no kwan no without nothing enya emergency obi anyare young guy o so baby okwa U10 na e wadodo te wo say by force no ano wo fa sinyin lane mu no wo fa ho new plan atomata new plan ha say ye ahomache wo man be ni kia ni bi a wo so ne ma enya ho na wo say ye U10 no but wo ye U10 no e wo new plan ho no inse so obekoma 7 no aba no and yenya ye free me fan say be a taifa eba no we no wa cause unnecessary traffic. Say me dream eyam panifo so ya to wa mopono be ma kwabena ni a efie ya fra wo da na wo yire pono say wo dream ho a won ti ase we so just mampani bi na be ka kire wo mampani mama ya adwene no Ghana de ye adwuma ka ye wo kwantwa oman ye wo kwantwa koso mpanyifo mpo na ebo za bra we yo mpanyifo dadafo ne grandfather fo bo won mo grandchildren Afia enso hwade mama na ase na ase